esem ne beto akwentua me nan so sadia ye de niema ebetutu ye ma efie anase esem a ehuru wo baby bia no anu adu se fom eba ne sanso a enye me nko ana metena se ye nua ba ma bi e de asem kase pa abetu efie ha anu ode ni case no anu ode na asa na meda me guest di no ma ye ntie nua ba ma no o se obepese ye bebo audio no na amansa nyina atie biansa ya tena se asinkonwa o ma ye ntie na no mu nsamumra Good afternoon, for Mr. Ma Sembia Hame, El Makumu, El Mablabo Amibu, within the Emos, Mikasafi, Odoko, Mr. Mo, Assembly Hame, per se, Muslim Chair Margin, El Asana Hamene. Minemi or Honor, fair, Ligi or Limboko, and that could be. I see a quasso, that could be a quasso. Your quasso, never hear a quiet, but running cotton for it's no more your program. Oh, sorry, the program no more. Sorry, no. What by the also for from what they buy. So, also for the program, they be and also by Shanko. So, in a Shanko of friend, Mary. So, I don't made a day. Who comes to be all Mary, a home to me and Bra. Now, on can come share and chair Mary to catch her. We're in the course or quiet. No catch her Mary and say. Me, and then Sunday, you say, meaning in chain. Nti no wo ba wo nkyɛn a me da ne nkyɛn o empem a saa Sunday na so me ne yiri na yɛ wa so but me yiri so yɛ na adwen sɛ ɔyɛ na adwen sɛ o me ni hɔ sɛ na ɔyɛ no ɔyɛ na adwen sɛ na me ni hɔ bi no na so fo no hyɛ nkɔm ɛkyerɛ me yiri no the same thing me yiri yɛ den is adwen sɛ sign the suban sɛ sign the lifestyle bi a sɛ sign nti dako wɔ no me fi adwuma mu a me ba fi te sɛ ɔyɛ kɔ ɛwɔ ne phone so a ɔka se me kunu de gya life ma no me mɛkyerɛ ne paa mɛkyerɛ ne sɛ ne mɛkyerɛ no bi paa nti no since dɛ mete saa sɛ no ma so mesuro paa ntɔ aduane a meda ne nkyɛn menyɛ hwee mene ne ndi agorɔ biom sɛ na ɔsɔfoɔ no kaeɛ nti asɛ ɔsɔfoɔ no atɔ sen me yere nti mebusa mo ɛyɛ sɛ mene me yere no ngyae anaa sɛ nsa ne ne ntena sɛ menkyerɛ mo adwene ɛwɔ saa de na meka kyerɛ mo no meda se anu ye beba boko kra we de e small case e bi pie kwentua aso ye small case ye de ye beto yi se e beja awale anase e wo se be madwin aso